Meda ase. Ma menkyia wo na menyɛ wo yie, wate? Ayɛ a na yɛka sɛ tumi, tumi, tumi. Ɛdɛn ne tumi? Mede adeɛ wei kyɛ wo. But me nana na ɛbɛ screen no ase no. Me complete. Onipa biara ɔte ase sɛ onim nufoten. Woma ɔkra mu ayɛ duru kɔpɛ nufoten ahaban na pɛ abɛmmɛte a yɛawɔ ne nnɛ na ade akye so a ɛnwoyɛ fa fra nufotene ahaban no na wɔ. Mepakyɛ wowɔ wie a frɛ me mɛkyerɛ wo adeɛ a wode bɛfra. Ha? Haban ko a wobɛsan de aka ho. Frɛ me. Wowie a wode bɛdware. Wobɛhyɛ no nsuo 3 days na de adware wo kra. Nna miɛnsa, wo kra mu bɛyɛ duru na abɛkɔ w'anim wɔ abrabɔ mu. Odiyifo Akwasi Antwi, menkasa bebree because menim menim nea mewɔ, menim nea mɛtumi ayɛ. Ɔdɔfoɔ, awerɛhoɔ ara ne nisuo aduru Ghana. Yɛn papa John Dramani Mahama ba yi, wakɔ ɔhaw bebree mu. Yɛnka sɛ plane crash yi baeɛ. Nnii abosom nsia mpo, 4 months mpo nnyaeɛ. Yɛnka sɛ yɛn nuanom yi nso rekɔpɛ adwuma ayɛ na emu nsia atumi awu at a go na emu du 12 nso akɔda hospital. Nanso obi de bɛyɛ politics sɛ Mahama baa yi, nipa wu a na ewu wɔ ne nsam. Wo a wohwɛ me, me dɔfo, tie me yie. Mɛmma obi ahwe ase nyɛ w'anigye o. Na mɛmma obi animguaseɛ nyɛ ntama a bɛkɔ dwam akɔtɔ. Sɛ ɔkɔtɔ obi ayi ase ntoma, hu sɛ ɛde ayi ase ntoma Obi bɛba wo fie. Sɛ ɔma ma wɔfa sekan kuku nnipa yi. Nanso mehwɛ media no so a nnipa kasa ɛna nsei no ɔde ayɛ rituals, ɔde ayɛ sacrifice. Ei, papa yi obɛgyina ɔkasa wo deɛ mepatɔ moma ntie maama ɔsɛ awerɛho abɔ yɛn ti asɛm a ɔkae. Kɔba sɛ yɛfa sogya anaasɛ yɛfa police anaa biribi a, wobɛhu sɛ ne ayɛ no kokoam. Wonte hwee, wobɛhwɛ ara na yɛyi nnipa sɛ wɔnkɔ for training. Nti aberɛ a yɛrebɔ ntoa ansa na yɛbɛto 2024 abatoɔ no, mehyɛɛ bɔ sɛ sɛ yɛba a, ɛkɔba sɛ yɛfa sogya anaa police a, yɛde bɛto dwa na region biara yɛama yɛn mmabunu akwanya na wɔn nso wɔatumi abɛpere sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛnya saa adwuma no bi ayɛ. Ampa nso, yɛbue adeɛ a yɛfrɛ no portal. Nti mmabunu pii kɔ saa fidie no so kɔ register. Nti ɛnnɛ na anka ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ase na yɛhwɛ wɔn nwoma ne wɔn ho sɛnea wɔn ahoɔden si teɛ ne saa nneɛma no nyinaa. Nti anɔpa yi region biara yɛkyerɛ wɔn baabi a ɛwɔ sɛ wɔn hyia. Na Accra akɔyɛ kuropɔn no, yɛ sɛ nipa dodoɔ a epie yɛ sɛ wɔhwɛ saa adwuma no na wɔn dɔɔso yie. Na ahoprepre ne adeɛ a ɛhyɛ ase abere a yɛbie gate no sɛ nipa nwura mu no, ɛma nipa no bebree de ahoɔden apia sɛ wɔrekɔ wɔn anim atumi awura mu. Na awerɛhosɛm ne sɛ ebi hwe ase ɛmeɛ tietia wɔn so. Na me ne mo kasa yi, sɛnea yɛnya ne nteyɛ, nipa nsia yɛn mmabunu ahwere wɔn nkwa. Na 12 bi nso da hospital a ɛkyerɛ sɛ ayɛ den nso yɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔn ho bɛtɔ wɔn na Nyame anya awerɛho ama wɔn. Nti meka sɛ yi, sogya mpanyinfoɔ ama yɛn aso ate sɛ yɛn mma nsia Wɔn nyinaa yɛ mmabaawa. Wɔahwere wɔn nkwa. Ɛm sɛ Kumasi ha nso, biribi kakra saa siiɛ a ɛkyerɛ sɛ nipa baako ɛm sɛ wapira dendeenden a ɔda ayaresabea. Ɔno nso yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛnya ahoɔden na Nyame ahu no mmɔbɔ. Enti Nkran deɛ no meka kyerɛɛ asogyafoɔ sɛ wɔn ngyae ansa na yɛnhwɛ mu na yɛyɛ nhyehyɛ foforɔ. Dabi o. Wɔka sɛ, Sɛ Onyame dɔ wo a, nnwom yi, ɛna ɔsɔ wo hwɛ, sɛ Onyame dɔ wo a, a na ɔsɔ wo hwɛ. Dabi o. Wei nyɛ Nyame na ɛdɔ ma ama na ɔsɔ no ahwɛ o. Ɛyɛ ahonhom bi na asɔre. Ɔdɔfoɔ asɔfoɔ, sunsunsɔre asɔfoɔ, mom yɛnsɔre wate. Na yɛmmɔ mpae ntaa president na ɔyɛ ade papa biara. Hwɛ Ghana, woanyɛ ne society na abɛdi president a wɔn. Na yɛde wo bɛfa mu no. Woanyɛ ne society na abɛdi president a, na afei bɛso nyame ka deɛ di a, na yɛde bɛyɛ wo no ebi nie. Nso sɛ Nyame dɔ ma ama deɛ, ɛnyɛ adwuma. Na mma no nyɛ wo dɛ sɛ Honorable Kennedy Agyapong ka asɛm bi, ɔse sɛ ɔbɛ lusu John Mahama deɛ, anka ɔlusu ne party. Nea ɔfiri dua pa mu no yɛmpia no. Abusua a ahwere wɔn adeɛ, yɛma wɔn yɛakɔ, yɛma wɔn hyɛ den. Aberanteɛ no yaw na sɛ ɔbɛhwɛ abaayewa no ho fɛ. Mmaa nso ko ara na ɛyi yie. Spirituality no, kɔpɛ akyiri na hwɛ. Mmaa nko ara nso na ɛyi yie. Ɛyɛ dɛn nti na nnɛ deɛ mmaa mmaa ba a wɔabue sogya mu, ka no wɔmmue sogya mu. Sɛ yɛmmue mu o, yɛyere so. Agye sɛ ebi koraa di akyi ma wɔn sika keka mu. Wɔn sika akeka mu. Obi sɛ mɛfa wo de wakɔ sogya, menim panin bi, menim sei. Wɔntee da. Ɔde panin bi di adi adi sika. Menim mɛdɔ wei, menim wei, menim wei nso na onim obiara. Na wagye sika no. Awerɛhoɔ ne simpi. Kɔrɔ wi hɔ no, nipa ebu hɔ no, obi awie sukuu bɛyɛ 5 years, 6 years, ɔnyɛ adwuma. Na papa yi baa deɛ, wɔse, mɛbie mu obi anya bi. Adeɛ ɛdɛ, ɛkum kwasea. Ɛho aniteɛ ne ɔbɔneɛfoɔ sɛ mɛneɛ mɛma chaos bi asi. Ɛnka sɛ baabi a wɔde nkɔgu ho ayɛ adeɛ. Asogyafoɔ yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo. Kɛyɛ sɛ nka mogye moyɛ no line. Sɛ line no kora kɔka 37 kora ka moyɛ line no. Wobaa na ade wosɔ message wode aba. Yɛbɔ obi wɔ no abɛwura mu na abɛtie yɛakyɛke na wokɔ. Saa ka te sɛ wei ɛnsi. Nanso Otwaniapɔn Kwame ɔbɔ soro bɔ asase ne pɛ ɛna ɛnyɛ hɔ gyeme so amen. Baabi a aboɔ wea didie no, ɔse ne kwan wa nso ɔbɛkɔ. Nea meka ne sɛ, Ghana nti, Ghana nkɔsoɔ. Maamefoɔ a moahwere mo mma, monhyɛ den. President akasa, ɔnnyaa mo mu saa, na mmom biribi bɛkɔ so a ɛbɛma awerɛhoɔ no ɛya. Atumi twa. Onyɔnko da no bɛ o. Srɛ mu gyata mu bɛ o. Yɛyi wo fi ma ɛɛ ɛɛ bɔle ma mbɔe. Nanso wabɛte Ghana anim. Yɛma yɛakɔ o. Yɛma yɛakɔ ne deɛ mene mɛfɛ die. Wo na woba wofa ne ɛyam so ne Ghana si kɔnkɔn na wɔn yɛhwɛ dwam. Ɛyɛ den a kyematoɔ bɛba. Nanso mpa aba. Bɔleman bɔ ani. Wopa sɛ Ghana yie yɔ nti. Anka nea abɛdi, nea abɛhyɛ deɛ, ka Awurade adom obi. Na mmom Ghana nkɔsoɔ nti. Nea meka ne sɛ, share video yi ma no nkɔka NDC foɔ nsa, John Mahama nsa, Ghana manni biara nsa sɛ Ɛyɛ den a Ghana bɛyɛ yie. Awofo a moahwere mo mma, yɛma mo hyɛden, yɛma mo hyɛden. Wei ne amanehunu a moanka bi anhyɛ mu nso. Nea Nyame pɛ na ɔyɛ. Awurade nkyekye mo werɛ na ɔnyɛ mo yie. Israel Nyame nhu mo mmɔbɔ. Aha yɛ Attention TV. Meda ase, makra wo. Bye bye.